Kurobia, wonim, yɛnhwɛ games a ɛwɔ surrounding that area de ɛhwɛ deɛ girl ne kasa no. Ɔse ɛnyɛ sɛbi ɔmo ahyɛwofoɔ no nko ara na ɛwɔ hɔ o. Ahyɛwofoɔ no deɛ, ɔmo wɔ ɔmo base wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ DSTV nso ɛwɔ hɔ, yɛwɔ snookers hwanhwan nso ɛwɔ hɔ, ɛna ɔmo wɔ other games bebree ɛwɔ hɔ nom a wɔn ɛbɔ. Na kurobia, sɛ yɛde ahyɛwo no to nkyɛn a, saa games a meka ho asɛm nyinaa ɛyɛ anibere game. Ɛyɛ kyakya. Ɛnɛ football first na nyɛ kyakya, ɛnɛ ɛyɛ kyakya. Baafo si wodi agorɔ a ebediw saa deɛ, wɔde abaa no bɔ no, wɔka sɛ wɔde wɔ no, dabi, nyɛ golf, snookers wɔn wan no. Snooker. Ɛyɛ kyakya, spa ɛyɛ kyakya. Edi nneɛma bi a ɛdi anibere bɛ biara wɔ hɔ, nneɛma bi a ɛdi anibere ba biara wɔ saa ahyɛwɔ base hɔ. Na ahyɛwɔ no, nipa no ɔyɛ was so wise to the extent sɛ he wanted to entertain anybody who comes there. Nti ɛba na ayɛ asɛnigye a wɔn bɛgye bi, ɛba deɛ ɔde wɔn ani hwɛ a wɔn bɛgye, ɛba deɛ ɔde wɔn nsa ɛbɔ a ɛno nso wɔn bɛgye. Nti anigye biara ɛsɛ sɛ wɔn gye wɔ saa Wood Village hɔ biara no, wokɔ saa base hɔ a, wɔn bɛgye bi. Eti ɛma mmarima kɔ hɔ na mmarima so baabi a wɔbɛhyia baako, mmienu, mmiɛnsa a saa abo no bi wɔ hɔ biara no na anibere aba. Eti mi ɛnyɛ mi nwanwa sɛ yɛde saa nteteyɛ no sɛ ebi a ɔkɔfa ahyɛwɔ ne wɔn adura sɛ me me to me sɛ ɔkɔfa ahyɛwɔ ne wɔn adura na ɛwɔ sika nko ɔmo di hɔ sɛ ɔkɔfa ahyɛwɔ ni sɛ yampa sɛ ɔkɔfa ahyɛwɔ ni baa ɛna wɔn adura ɛna sɛbi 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 saa polisifoɔ no ɔmo gaade ɔmo ne bi wɔ no a nka ɔmo di hɔ. If you are not ready, don't go there. Na gani ka asɛm bi ɛmi de ɔse wɔn mo kura mpo no ansa na ɔno ɔmba abɛda no, ɔmo di nka gye wɔn sika. Ɛno ti na obisa sɛ stars bɛn na deɛ na ɛbɛma nipa n'ani agye sɛ n'aho ɔfɛ anaasɛ stars a yɛbɛyi no. Ɔse no, it depends how much you pay. Ɛsɛ ebi a short term ɛyɛ 5 cedis na short term na so okɔ short term na ama 30 Ghana anaa 20 Ghana ɔbɛgye stars. Ɛnti wontua yɛ a wontumi ne nna. Ɛnti ɛhɔ no ɛbɛyɛ den so da sɛ ɛna me to me sɛ ahyɛwɔ no wɔ hɔ a, menka sɛ ɛnyɛ anaa ɛyɛ, but kuromfoɔ mpanimfoɔ nim sɛ ɛyɛ. Nyame na mɛka sɛ ahyɛwɔ nyɛ okurom ha because kuromfoɔ mpanimfoɔ efiri ahemfo ne binom so ɛne yɛn mpanimfoɔ bi nim sɛ ahyɛwɔ yɛ, because wodu Adum a, Adum, Adum hena ahemfie nie, ahyɛwɔ nie. Ɛnti ɛnyɛ ɔtɔ ohui. Me na mekaka sɛ nyɛ me na mekaka sɛ ahyɛwɔ nyɛ. Ahemfie no, ahemfie nie, Adum ahemfie nie, ahyɛwɔ fie nie. Tìmí mi sɛɛ ne hwan a mekaka sɛ ahyɛwɔ nyɛ? Kɔtafo, Tafo ahemfie nie, ahyɛwɔ nie. Eti mi na mekaka sɛ ahyɛwɔ nyɛ anaa? Eti mpanimfoɔ ne bi nim sɛ ɛyɛ because adeɛ nyɛ ɔman no mu no yɛ sosɔ so. Eti ɔhene na ɔde asase no maa nipa no a ɔkɔtɔn asase no maa no a ɔkɔsi yɛ. Eti ɔhene no ɔfa ɛhɔ da, ɔhene no a ɔtɔn saa Wood Village asase no ma saa Nigeria ni no a na ɔbaa ne ka no. Eti saa ayi ɔmbobɔ yɛ nyinaa no, eti ɔfa ɛhɔ da tí ɔhene da kɔte hɔ a ɔnkɔ special ɛhwɛ ne saase so enuma ɔmo yɛ polisifoɔ nkɔ patrol hɔ. Ɔsi polisifoɔ bɛtwam. Ɛnkɔ patrol. Etu wɔn fo, etu wɔn fo sɛ adwuma na wɔn yɛ no, wɔn nyae na nyɛ adwuma papa. Na nti wotu obi fo na ade ne nyɛ na wotu ne fo na de bia wɔkɔ so yɛ a, meme sɛ ne hwan a mɛka sɛ nyɛ? Meme sɛ ne hwan? Ɛnti ɛno deɛ sɛ wɔno no wɔyi n'anim so wɔyɛ n'adwuma na woyɛ bɛrima na sɛ bi nso brɛ mo bɛrima na wode kɔ na wankɔtua ne yɛ buuku a, me no problem because woankɔ hɔ a nka wobɛda. Ɛna wɔn nso boɔ nkɔɔfoɔ yɛne anka bɛbɛtena aka na panin 88, 87 years akɔ sɛ ne bɛrima sɔre na ɔkɔtua 5 cedis na ɔno ɔba akɔda yɛkyi no kase wa ɔka yɛ yɛn ni yɛ fi sɛ Nigeria fɔ na dominate wɔ ha, but go to Nigeria and see Ghanaians, they are there. Doing the ahyɛwo. Doing the ahyɛwo there. Deɛ wɔn nso fɛre so wɔn bɛyɛ no wɔ wɔn kurom ti na wɔn aba Ghana. Even Kumasi Asante people, they travel to Accra. Kɔ Lapaz kɔhɛ, kɔ. Wobɛhyia Kumasifo girls paa. Kumasifo girls o, wobɛhyia wɔn Lapaz. Eti no, sɛ ɔno deɛ ɔsi n'adwuma ɔbɛyɛ no, ɔsi n'adwuma ɔbɛyɛ no, Ghana yɛsi atia mmara sɛ wobɛyi wɔ anim sɛ ɔreyɛ adeɛ wei sɛyi. Ɛnso wɔn dede bia yɛkɔ esu pin, yɛkɔ kyɛ sɛfoɔ mɛma tɛ ɛma tɛ ne de bɛ pipɛ sim ɛkɔ ɛkɔ yi. Eti wɔn mu nim sɛ sɛ wɔ ha kurobia wɔn na abɛsɔ polisifoɔ nsa anaa Ghana mpanimfoɔ nsa anaa ahemfofoɔ nsa sɛ mekɔkyɛm baabi ahyɛ wɔ. The city authority, they know where they are working. Eti KMA boss ɔte KMA hɔ no, efiri Adum ahyɛw hɔ ɛkɔ KMA, how many miles? Yɛ wɛ sampe ɛyi fɛn sɛ ɛyi fɛn sɛ ɛyi mɛyɔ fɛn sɛ kura mɛyɔ no. Eti efiri KMA ɛbɛ Adum nsuase beebi a ahyɛw wɔ no, ɛyɛ how many minutes ɛna eduduru hɔ? Ɔnim adi ɔnte yɛ. Menka deɛ ɔba adaba yi mɛsɛ ɛwɔ hɔ no, ɛti ne ebi sɛ yɛ afi wate wate wase. It means ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ saa adwuma no Kumasi a na Ghana ha. Eti sɛ wɔn ne kɔda na wɔntua na obi kun wɔ saa adeɛ no ho a, mímí ngɛnsi. But in this case, ahyɛwofoɔ ne deny sɛ nyɛ wɔn nso koraa na ɛno yɛ na saa mɛka sɛ adeɛ. ti na mɛkyerɛkyerɛ mu sɛ enwuma bebree wɔ hɔ, snooker wɔ hɔ. Nti wo suspect sɛ ɛno no no mu bia ɛno ni brɛ. Ɛbi bɛtumi de saa adeɛ no aba because akyinnyegye bɛtumi aba. Kyakya ɛde ni brɛ ba, ɛhyɛ bi a ɛni brɛ in the course of saa dwumadie no mu bi no, ɛbɛtumi akɔda ne ni brɛ ɛma baako a ɔbaako sika eku no. Okay, meda ase. Ɛyɛ fasi hɔ ɛnɛ me brɛ no nhyɛ da nim afa ayi. Nana, ɛnɛ deɛ wama yɛ asere paa na ɛduru ɛbenada ne yɛawoada a, sɛnea ɔde borɔfo kasa no ɔmi ani gye paa. Ɛsi a deɛ wami ahu sɛ Tuesdays and Thursdays you are the English man. Yɛtie wɔ live.